atoye mantam no ne ewura ekoye no ode nsem awodo enso atu edwa ede nsem ena okan eho nsem yede eba awokasebe mu na fi yede aba besom na wo ensem foforo emu no yebekɔda yakwa akugina mu wasa japa ya no wo amanfi apoe mansinim na manebɔ ya efiri wo eba ne se aban krat pani ya wo ho na wotwi ede nsem batudwa de nsem na ode etudwa na wasa urantrem ya no ewo atoye mantem mu enso dei ye kase no wonom anya abefo badwemba computer lab sonoko ya wonom ede ba bedi dwuma ho nsem ye de eba bibia ne anwea so be kwa amanebɔ ya efiri ho eba no nye de ni nyina ede se NCC edan ya wonom edidi dwuma na kromfo akobo awura ho ehon sam ekankase boyi ho a ye de eba mpacho nsem awuro pii ka we yasi nkondwei ye kenkan ni nyina de ama wo se kase bo midin ede Osomafo Kwame Owusu tigasie KOT ana wutie me ye twa wo mrasi makuma bi Liberty FM 92.7 the giant of the west. Awie Ghana this year ma yen share kase bon na kenkan ase emfa ema ne share kase bon no akenkan ase iguso kai wo se Facebook no my Liberty FM pacho okwa bombodin say obe like na wa share wadwenche ye fa kase bo ehu no fagu ma yese berepam yen so yen jebre na yen kenkan emfa ema o me pacho like na share na fa wadwenche nyina eka ho efa ema yen enti yen share kase bon no akenkan ase emfama na yese kase bo no ase a yese ase edi afri atoye mantam no na wo atoye mantam Ghana mampani abedi akire dada akura ne wode ne dwumadi aba wieye ya prempren ohwe ni musa de hye ya wonom ewo NPP wo so kokroko amanyuko mu asi ahene ne atu ahene fo begina tum na wonom ato aba no ato aba de ama no se franka tuni ya obehim franka no de ama wonom wo fie pimbienu ene adunu anwotwe emu His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Baumia na yewrai akasa ede atudwa na wakasa wode ne nsem tudwa wabra na wode ne nto aboko piem wo wasa akropon ya no wo amanfi apoye mansini ya wo atoye mantam ana wakasa ede atudwa chem se ohwe efiem pim yenu ene adonu enan a na no abato ya ekoto ye nam so ma NBP osono kogroko amanyuko no fofia antwata wonom edi Joseph Brim ni nyina ene se ne ohwa nipa dodo no ano ya wonom ewo oman Ghana mu no wonom anto abano afama NBP amanyuko ndi nyina ne se sabra na oman ma ehu ne se oman ni mu aye dindindindindin kabrese sa ya sabra na oman ma etiam ekasa nanso adehye anase omanpani ne mpanifo antu ho da were ye nam so emba adehye dodo na eto aba edi tia amanyuko na dodo na hu se enema bo nso kwa ana ekosoro ni nyina ka mbi nti o my Ghana adehye bufu ye na chire kura ne twa adehye nsuru mu kura e fango ya enche kura na nka wono beto aba emu peja ye ne kobasa no na akoya bufu sem kura ma hyenkafo so kura ya ni nyina ka mbi nti a NBP amanyuko no wono edi nchu Dr. Alhaji Mahmoud Baumia Santi na da sada no na nipa bebe ko police station ko na Ghana hanyina na saa na etie nipa ebufuye mo kanchire mo se na maybe aye koto aba no na ahokyere bi aba na niema boɔ akɔsoro uhwa academia sa aye koto aba no ye tu petrol mu semokai ma driver for nipa bebre ebufuye almost ka say uhwe yan party for na kasa omukasa tia MPP no yan party pingin for na emma MPP nya akono na NDC so efa sa kasa ya yan pingin for ya no omudi ye advert na omudi etia MPP for almost ka say uhwe ye strongholds bebre na akwan bebre wo ha esise ye roads no ye ntimi aye ene ntinipa bebre omubufu ye na omo ankoto abano uhwe etuafo so a ye kanchire etuafo se bebre omo fertilizer ye chiro omo di ba fertilizer no aba ena
na Dr. Alhaji Mahmudu Baumia wone nsem no san de to dwa kire mu se sa wohwe NPP osoro koguroko amanyoko wondwumadie ya wonom edi ya so twedi amponyankopon ya adon yete asia yenwuye tetere madabodwie mu a opepon bosomenum wo fiempim mienu ene aduonu ensia ya edi animu a eba ya no NPP amanyoko asia hene ne atu ahene fo nyina wonom bekọ abato so akoto aba na wonom ekoto aba na womo ekwakoyi openipa ya obetu franka ede ama wonom ewo fiempim mienu ene aduonu anwatwe abato no ana wo ka se ne wo hwan hyehyɛ ya mpanimfo aya wo mpanimfo aya ne se wonom be makwan ama mpanimfo awodo ya wonom abedi amanyugo no ekan ya ne ye ka se no wonom de wo dwumadie aba wiye adidi bre awodo wa amanyugo no mu no nyina saafo no nyina ebenya akonya ato aba de senti wakasa akire adehye nyina se saa bato ya wonom eba beto no de se wokona okwa akoto aba na ono Dr. Alhaji Mahmudu Baumia de adehye nyina momodin se wonom ebeto aba no ede aba na aboa edi nkunimdie dodo no a enso aba yentie ne nsem ya eho no so de tudwa party no nti ye ka se yemfa former executives embeka ho na omunso omuntu aba no na yenya omunyina afa so nti this primary no former executives so omubeto aba no bi aha enti utimi ho se Dr. Alhaji Mahmudu Baumia na ni abri ye papa se adehye emwa na fe wonom entro aba man na chesenka abato animu ebie abato no ebewie no na enkunidie mapa atimi aba man ya wone adehye akasa dodo no ana kai se eyentro ya wode nani etiremu ewo atoye mantam no mu na ne ntro abo no mu ana wo kogina mu ya wode nsebetu dwa no wakire sansemi mu ade achem ama adehye enso atimi ahun senia wonom besi ato aba no ene ehia se wonom eto aba no ede ema ono Dr. Alhaji Mahmudu Baumia na Dr. Baumia wo hwa ne nto abo ya okono ha osan enso ede atudwa e watoye mantam no emu se yade se ene se oba wo behwe na fe wode nhyehyeye agu akwan mu se de be ya ebetumi aboa se adehye nyina no behu se ono Dr. Alhaji Mahmudu Baumia wamba amanyose mu se oba benya ne ho ase tam sania adehye binum anase adehye dodo na de atom tim se ne obi akọ amanyose mu a se obedi ye na ne botoma ye de na ebi atumi akọ ede ama na busua na busua nso atumi akọyi nanso ose ne botaye ye pa ne se obeba na wama Ghana adehye enso atumi hu se ono Ghana mampani no sa adehye to aba ma no a adehye yie die ya ade a ede na koma so yie papa na no ereka hu bi amande ohwe animu sa adehye begina to na fi wonom ato aba ede ama no na aboa ama nkwanimu nso atimi aba na Dr. Alhaji Mahmudu Baumia wo ne nsemu ana obobo ene ma wodo ya empani sei samanpa ene yeto na badin na bekwe se ne din efata no a ya na efata no akono obobo wone breso ya na oye Ghana mampani abedi akire anamontuo ya otu ye ede boa ya ye ka sei eno so kan hu bi ema o my Ghana etimi etumpon awo wo ma breso ya na wonom edi o my nanim na wonom ekwanim obo bibi te se mobile money interoperability ya enam ne so ema eba ye na ene so osan kasafa ne ma wodo pi ho ya Dr. Alhaji Mahmudu Baumia wabra one asia hene ene atu ahene fo enye se hwehwesika enye probability no na NDC for se o mo pese o mama contract $1 million ye ba ye na me ka se we die o mo bebi esika enti mempene so ene ye cancel no ekoye saa dia edi mfaso bebre abre no e costi yen $4.5 million endu $5 million po na o mo pese o mo ji 1.2 billion. So you're saving Ghana over $1 billion, $1.1 billion. You're saving Ghana. Anka esikana meshusha anka menya sekapa anyasa. But ya yenasa. Anka wenyi na abe ka eda yenyi na yeti so a yebetua. Enti enye sikanti na me ba
politics mo mepɛ sɛ mebuo nipa sɛdeɛ meyɛ no ane ya wuti yei aya Ghana mampani abere akire dada ya nei wo hwe ani mo sa adehye ya wono mo man Ghana mbegye na tum na fe wato aba ede ama no ama waba behim franka de ama bibia manyuko na nkakra mfiem pimienu ene aduonu enwotwe abato ye edi ani mu a eban no enkunimdie soronko ebetimi aba ede ama nbibia manyuko no ya enam ne so ana san nkunimdie ebeba aya His Excellency Dr. Alhaj Mahmudu Baumia nene ena wote se bre na fi wachre ensama hodo mu enso ede achre Ghana de hye yeguso kai mo se ha ye liberty adokunu mienu na chiripo enso kasa fidie so ena wasogusu ya wuti na ye wo atoye mantam die moma ye nyina hɔ a ye de ye ni echirem ewo wasa rantrem ya na ukọ wasa rantrem a adehye ne nananam ahemfo ya wonom wo ho na wasa rantrem ya ye ka nwasemi no ene wo Amanfi Central District ya ene wo atoye mantam sene medikan aka no ene ye ka sai wonom ensa ka abefo kwan so computer ya wonom edi ebedi dwuma na ebeboa ama nei ekwan pa ya ye ka sai sane wiase ye ka sai aye computerized world ekwan pa ya emofra ya wonom won so ombenya kwan na fe wonom anya nimde soronko ewo abefo badwemba computer yi hono wonom etimi anya bi na ohwe sa anamontuo ya opani bi ato ne botom na waye de ama wonom a eso ani ye papa na mpani ani ntrachocho wuro dodo na de wonani eche dwumadi ya sese wonom ekopaw sa ICT lab ya wonom sa ka no ehwo ntoma enam so ma dwumadi no ase no empanifo dodo no ha enso ede ensem etudwa na opani ya okasa ye ewo pom ho eye pani ya wono ena ukọ sukuu mu ho ono ene chechefo opani ya owo sukuu mu headmaster eye owura ya ye friend say James Amwa na owura James Amwa wa bra okasa no moma yentie ensem ahodo ya ode tu edwa no ebi teacher no 2020 na me buy no metu say computing no e ade e wo form enti me ya adwen say o man na mo ame I free and fear me nsa ye de dwumadi no hyehyɛ so nyame ayadom ama me ya commission computer lab no in fact many aso pa o man no etumi ayade titire na ene ne mpanimfo na menka eni obi a o ye dwamtere ni mai data peko data busua brother say sonfo o my idea empomi PTA for na ma church for any Latin community no e no ma share munyam ye do mu nyina ase de o ma hwe no erade nsho o ma na mu ye do mu nyina ase aha eti eno no openi ya wote ni nka no aye headmaster ya wono eneda sukuu no ano na fe ototo enema nyina ha ana wote se wagebre na fe wakasa edensem atu edwai na ne nkasa eno achi ana ene openi ya enam ne so na obo ne homodin eso mase ebo aye ema nei womsa atumi aka computer ya wonom ede ebedi dwuma na aboa ma ne nyina enso atimi akọ eyi owura ye friend say Daniel Mensa yera Daniel Mensa enso ekasa ye den sam to dwase na le hu ne se school no mentuma anko bi anko kan nanso me botaye ne se ese me boa enkwala na eba no na omo nso omo tumpon enti medika be hwe school mu ha ewu se school no omo ho kire omo nsuo enti me ne headmaster no ene ona abo kasai ono so ditu se metuma boa school na ampa miguso a nsuo metu a miguso a meyi nsuo na ma school no se de be ya nkwala no bra omo ble no omo nso ble so be de ebete enti mesre obi a ono nso ne nsem obi na ono nso mu nkwala no emadwumadie no nso akoso aye kama na yesre na mpenfo se bi se yenso ye omo bone a omo nso mfre ye na ibi wo ho a omo ne yenka ye mesre no mo enipa ya ade a osaye mpani sise enipa ya ade a osaye se wanyina yenso de a ensei ne din obani ya wote ne nkan yi ay owura Daniel Mensa ono ena wode nsemi atodwa
na wo dwumadie ase no opani ya wo gina mu bio ekasa ye eye ohene ya owo pomho na wo nano di sem ya wode tu edwa me kire eye nana boa ben ya otoso bienu kasa ye no kasa ya wode nsem sei enso eto ensamtwerefo anim ana day yenije kase edemame se menya computer lab no ye bien ano ene no wade sede kakra me pesa me de ato onabo Joanna Jan Kujo aye mensin crash oda ya no wo maybe central no the mesen se so we bi media ye di no hanum se ya ade ya hia achechira for travel and yes say na say one amusua tani wonka no eni hunkuta ho say aban chiche ba bia wasi de teachers quarters no ade ekwa omoden say omawratrem so teachers quarters ni bi say the achechira for no ba ometimi anya ba omoden papa is achechira fu we ba ye no amawratrem nkwara na yakura ase anum kwara no so mo so ba akwa bitimi enya prempe ebitumi GSTS school akese na mikuru ankwara no mo enya eno ma min kwanhye ma mi hu se achechefo na omo ewa asese no omo modern mono ekọ kan pa eno ti se cheche ni nzu nya ba bi kama tena enam sinti ma ofin kan kwana se ye omo anim se manager mo pa because on my way no ebekọ na enimu a egian ho masua so menim pefe se de achechefo no omo ne menkwara no mu si kire nkwara de no enye din say enche kura no MP betimi afri mikru ma no mo at the same time no enche Ghana president owa betimi afri ratri ma no mo say no wari shem sa enu ntina ma manage school say o say bua menkwara no na o ntumi enwuma no etimi ekokan da mo ase mo nana waya de wanuhwam ensama de atudwa no so de na kyese no anu no edimu ene ya woti yeyi ayo hene ya se ode wani ekiremu ewopombu a mekire se wukọ sem ya tesa enso atumi atu edwam Ghana de hye ye guso ekam se high liberty adokrum ye naturally po enso kasa fidie so na wasugusu ya wuti kase boya wasugusu ya wuti enam aba fontentan fidie ni nyina so my liberty fm Facebook mbacho onko wa ko hyehyie fa wadwen kire ye fa kase boye hu fa guo ma berepam ye baje bre na ya kenkan nyina edi amawo ma ya fa ye ni nchem obibia ni anwea so bekwa mantim na bibiani anwea so bekwa mansim mama ne bo ya ifiri ho eba ne se National Commission for Civic Education ye 20 friend say NCC ena nipa bonfo bi ya ye hu adwen kra ye wasafo ntim NCC for grade free tete wano mo aye mobo pa adwuma ko ba ko ande wo ko wa bet ye ni hwio ye ni mfidie kra ye ni bi na utimi san ko okobọ nkro no ede na obenya na wo hwe ene ma wodo ye ade hye anase nipa bi a wo ye nipa bonfo de na chi krontachi amwa pa wakofa ebi say computer desktop computers hivi wonom afa any access to awodo afi PA system awodo wonom edeko eno achi spare tires omdeko afi pull up awodo and afi storage box ni nyina nipa bofon odeko na minim areporting ya storage box odi eko akoye na enam so emansamtwerefo ene openi ya bibia ni anwea so bekwa mansini no ono ne pani kwankyerefo ya woda NCC yi adwumakuodo ano aye madam Nneka Opara ebo nkomo ama mami eje breka sa ye ekyeremu ekwan pa ya efaso na ne dei akrofutachi amwa atimi akobọ awura ho atimi afa wo makande ne wo monema ya etete sa no eha adwen ye papa uma yentie ensama wa bra na mami no ene amanebofo ebo nkomo de tudwa ye buy baby office na akronfo at ye windows ne baako atumi awura office ho omura honom ye wo ye PA system bi ye out programmer ye de outreach omapeja sa PA system ne ko ye desktop eno so omodeko ye wo pull up bi ase ye program bi ase be obi ba ho be hu se NCC fo na ye sa pull up no so omode eko ye sesa ye cars ne ties
ties no ye de gu ho say bia se ye hia bi na ye de aye spare na ye yusu eno so omo asesa ties na egu ho no e de ko ye wo box bi ye de ye niema ye de ko ye nkyerɛkyerɛ de gum omo ahwie ye nkrata na egu fom apeja box no so e de aka ho e de ko nti minua se ye hwɛ edem ho a niema ye hu se omo de akono no na anye ye nkwanso na omo be wi aye ene omo strategy fo nso omo ebetu omo main switch a ebo omo momunya kanea de omo de omo kanea nko ye de ndi etwamu ekoba afini a ye ni kanea nti strategy fo ndi omo tu omo main switch ana ahoma ye ma omo kanea omo twetwa ni nyina atwa electricity fo de ekrampa omo de connect light aba meter ni mu no omo atwa eno nso edeko to omo nwie ho a audit fo eden akane na nkomo wom a omo etu ko foforo na yesi amomo na omo air conditioner ba ko a omo ntu ye wo ha saa na chi na e wa bonten no omo etu eno nso e de aka ho a e de ko omo wie omo nwie omo ko electoral commission for omo wo mo store room bi e wo ha ye omo de omo niema egum ye nim niema e wo mu de ba ye hu se omo reflector ni bi a ye omo eye adwuma enkrofo ehye e de ye adwuma no omo atutu bi agu chi ha basa ye nim niema omo yi free sa dan ne mu nso e de ko enti minua na obisa me a de ene ye ba adwuma ye be hu ye ni ti na ye say yaro ho sempa na madam mata eneka opera toa ne sam no so edit to dwachem sensem yi no aya wo hwe NCC NFS Raj office ya mpabonfo ya timi abokro no ye tesa no wonom abomboden a reporto ama posifo ya ehun nkire mu ne nsem bi etete aka ho no o kire mu sei ye nyina ya kwa report Shraj kwa report o mu case NCC enso ya kwa report ye case ama Ghana police enti omo eguso eye nhwehwemu efa asem no ho na wo ba ye wo oseso I said mpemfo refi ye kakra me ntumi hu se bia ye mben assembly na ye yate ye hu wo soro ha no se wo hwe dan ye hu se dan yade a ehia se nka ye be nsiesie wo ho enka ne na bra ye MCE a na memfa ne kransie a wote ase no omo mbe ye estimate se nka omo be boa siesie ha maye ofri mu no yante ho asem bia se de wa hu se ahafu no se yankasa ya nyi atade ngu ha ma medo a se ye bopa na nse kra ya bopa nipa na yebo ne pa on medo ye ntina wa hu se aha afusa ye ni obi a ohwe ha enka ne na audit for ha no mo na no mo security je omo ko no so mo de omo security ko enti eno ane se ye wom na ene akromfo aka ye MC we ba ye no ye ne no endi hu enkomo enti no aba ne say de em say animanim ya ye waste time ye be ko ne chen na ya kwa ka twe no se be ya mo bi omo wo betumi de aboye no na omo tumi e de oh sa wodi wani chemo bibia ni anwea so be kwai amane boy ye ba ye no ena won sam se akromfo tachi amwa timi akobo apiem ewo adwumako ya ye fra won se National Commission for Civic Education NCC wo office atimi abomboden pa atimi akobo won kro no ha dwi ye papa won sam ebin na ene ya woti ye eyope okọ bibia ni anwea so be kwai manzi ni ma no ene da NCC adwumako no ano aye maame eneka opara ana ote ne nkase ode ensem ye ti sei ade atudwa ye twa kase bo no so e ade hye ya wonom ewo chiami krom ya no ewo bibia ni anwea so be kwa mansi ni mu atoya TV mantam yi mu ana ndey wonom ade atudwa achem se ene sa wo hwe sania titru no pragia riders ene kasa achem se aposifo ya wonom ewo checkpoint ya ewo pom ho no me kire chiami krom anase kwame krom momwa kwame krom police barrier wo we sadia mokra de nka pampim ya mabɔ ne hɔ ne botaye nyina ne sɛ monhwɛ sɛ bɔnefo sembia enkoso akwantempɔn agodo so pragiafo sei sɛ wonom ne nam na ɔmo kɔ a sadia aposifo yi ene kakra bia fabra kakra bia yeje ene akika ho no ha dwene ye papa anam so ma owura ba ko ya wogina adehye ya wonom kɔ ami krom anem kasa yi owura friend sɛ Charles Obin akasa ede atudwa agem sɛ sania police for ya wonom pom ho no wana mojeje o ba 5 city o kwa 5 city ha dwi ye papa amane adehye kura na wonom wono akwane ba die wonsam ayeden ede ama wonom ye papa ya sa de no wonom srempanifo ede bi ato openi ya wono ene municipal police commander ya wo bibia ni anwea so be kwa mansim sa nimonimu ya na monto bia ya
obetumi atu ede atu saa ne ye ni suban ase de afiri ho no onhwe na omwa na wontumi entu ase mfama wo no se de be ya adehye akone ba edie ene ehon sensem no ebetumi agina ne nan so sisi a ohwe ekwan a police service nkrofoni bi e wo barrier ho de Kwame Krom community na efa so a ano odin sisi e free state e kono pragia bi a nkroso Kwame Krom barrier enti yemfa ne se pinfo a oyare ana me maame bi a wontimi nanti yie a wonya chimato kakra wo na pomudie ho no odu barrier na chi a na pragia na si no na wanante ko ye besre police commander any MTT4 omo ne ka bi ye ne DC ni yempanimfo se Kwame Krom community tinira 5 anwumere so a sabio nipa no de gina homes yebesa so agene 5 nipa ne hu ne se sika na doso ti odu barrier na chi a no wasi wo no manante ufri barrier ho a etwam obru miracles wo ekotwam wo saa Pacific filling station ho to Kwame Krom no so no emuwa ti da bia yesi won e wa kire na nkwala sabio ebi kuranti minante na maamefo a obekọ government hospital a nipa no afani nuro ni sa no man nyina esi wa kire na o manante across barrier no yebesre police commander ene ne panifo woni ne boys ne nkasa se endie mpo sa ombeji sika no pa wia ye nipa ba ade sa omunya ma pragiafo ne ho ntowo na omunya kwan kroso emfa ma me mu nkofie e ya tete e koso enu achi ma me bia ne ba e hye na chie na me ne fo de same pragia ye dru barrier open na boy na sie wosenya ade se obe cross because of cross ora ya verse cha so bin de gina de hye ya wono Kwame Krom nam ya wonom okasa ye edi ema wonom no ewi ade hye yade kase no esi ewa hana sana yade kase no besi no edi bi boame na memfa happy birthday emfa emma me boss aye Captain Kofi Owusu Gideon ayo pani ba ko ya nsɛmtwerɛ adwuma yi mu okɔ techiman ene ne mpatamu a no kwasɛm wabɔ ne homɔden ye papa sɛ ba ne sɛ sports ne ne keka ho de aboa ɔbɔ ne homɔden ye papa ya ye breso odi yanim ka ye ho boa ye papa nti Captain Kofi Owusu Gideon ene na woda ya ye bɔ mpa yesre Awurade Nyankopɔn sɛ ne ya odi na woda Awurade Nyankopɔn emwa no entre na hyem ne papa nkunimdie. May the goodness of our Lord Jesus, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit continue being with him. Ade bia ode ne sa ebeyo no Awurade ema ne nye ye nipa bɔnefo bi ya obesore tia ne de ya bre ne nyina ase ya. Happy birthday and Captain Kofi Owusu Gideon. Ewe